Yesaya tia dionum. Mo sukom di mu nyina momra nsuo ho. Na mo amoni sika no momra meto na muni. Momra meto nsa ni nufusuo. Enye sika na odito na enibo nso. Ade na mokare sika gidie enye aduane. Ne mo bre so ade gidie ememo. Muntie mie. Muni nipa na srade duane nya mokrade. Munya asoen na momra menchen. Muntie na mokare nyankwa na mene mo bepam da apam. David ado edi a isi opintin no. Hwe, mede no maye amai dansefo. Amai safo hene, ne mrahefo. Hwe, wo befre oman a wonu won aba. Na oman a oni wo no di brika beba won chen. Awurade Onyankopɔn nti ni Israel kronkronni no nti efiri sɛ wahyɛ wo animonyam. Monhwehwɛ Awurade bra ɔma wo hunu no. Monfrɛ no bra ɔbɛn no. Ma ɔbɔne nna ne nakwan nya. Na onipa huhuo nna ne nadwene nya. Na ɔnsa ne mmra Awurade nkyɛn. Na ne yɛm bɛhyehye no ama no. Ne yɛn Nyankopɔn no nkyɛn. Na ne firi a ɔde bɛfiri dɔɔso. Na enye madwene ne mu adwene. Na enye mokwan ne makwan. Awurade asɛm nie. Na sɛdeɛ wo so kronse asase no. Sara na makwan kronse ne mokwan. Na madwene nso sene madwene. Na sɛdeɛ wusuo ne sukyerɛ mafiri suru gu fam. Na ensane nkɔ bio. Gye sɛ fo asase ansa. Manoba aduane na eso aba. Na edi aba ma ogufuo. Ne aduane ma odifo no. Sara na masɛm a efiri manum beye. Ɛrensane ma menkyɛn kwa. Gye sɛ ɛyɛ deɛ mepɛ. Na ewie die nti a mesoma ano. Na anigye na mode befiri akro. Na wode asomdwie agya mokwan. Monti mepɔ ne nkokɔ beto anigye adwom. Na wuram nnue nyinaa abobɔ wɔn nsam. Pepia befifiri asi nkasɛ anamu. Na ohwam dua befifiri akrate anamu. Na ɛbɛyɛ din ama Awurade ne daa sankyerɛne a wɔrentwa ntwene.